You don't mean answer separate doing in a munya daja na moshe, and necessary at a free trade and putting coupon dear my, and until yet nothing. I busunya dear. Dia was a beca kaya who said the very room fee, baby, are you free, any baby a year co. Now watching you doing an answer America cranial any day. Sunya inquincy in Kunya and Sunya won some air coso and I bobano. A don't send someone. A brand and na acusia aso sika breyoto so imbuno. Sunya my hima. And then some truffle she more the two and you say. Well, was a yenish brand him you be a yabok when yam almost so many years when I and my henny. Ah, ye aquamo a henny. Nana aquamo henny na cannon on a yet. Nana Kwekusa Benya Bebu, Anoy acting president, Edema Sunyani Traditional Council. A free 9th of January, or more Gina Dibby Free, some say, when you're acting president, Edema, a yes, Sunyani Traditional Council. Yedens are number 12 and 10, you don't remove by Eddie what do Sunya by. Says I could not turn or him out or one. Or him, and a yana said, yes, so we in a bar, or person no a boo or minor. Nankunya so for a yakwemu country ni fa benkum jase ne adonten ena afei eye won waka ni na wo nyinara eye aboafo edema wo hene ne wo hema omunni tumi se bi omugidwa atompo na abampu se omo ebese hene na wo hene esai ede akere wo yedi ho adusunya baaye no ena eye akwemu efa no so do omunchire mo ba se ohene won yi no eye wokoje amansan buahe kokko otoso emiensa a wo ye president officer wo Maryland wo US abuchimemu no omode akonya na man no omode ne fa nchihye ne emese ye de ne fa mu no omode ne fa mu ena afin so ansa na omode ne esi akonya so se wo hene se na wo je nza so omode ne fa verti mu no mo ye nipa nso ne verti wo mo isi ho ade se amama ni amane kwanso na ohema na yi do peso ne di ade enkonya so fond mi nkosi nkonya nka so mo vete ade shebusunya no ne yi obi afim so mra no be di ade enya amane no ana de to so bi mu se yesa suya ho ade se being an acting friends president Edema Traditional Council no emma utumi se obetimi agidwa ato a anasa obetimi esi hene enkura ahodo a ewo mema na se man ahodo a amahene ndeda wo mano no enkura ayenkunya ketwa na ebeka ho ni nyina no me aboafo edema kunya tuntum no eya ade hidwa no esanso obi na ekobo na sesen wo hono mu hu du nya ne wo ho ene onim do de bo na kunya ase ene onim do de kyekere ne man no ansa na hono mo ye ofo ama wa ye ofe ama wo so abetena bi oni ma no suma wo sum ye no ene me ka ho bi ma ade shibusunya ne bo eye akonya a obodo tum fie no obodo to ho no ma eninti ena amamma ne amanye kwanso no ohene foforo ba wo nsai mfa nkyere nkonya sofo ohene foforo ba wo sai ede kire na man ene na sase na yedi ni kofo krumu wie ne de ne betena se a ni nkonya sofo no asai ede acho na sanse ni nkonya sofo no na esom no na ne ono ene esom ni nkonya sofo no osom ne man ene na sase onsom nkonya sofo enunti ohene ensai mfa nkyere nkonya sofo akomo man ne kasa imo no ena wonde betu dwa se omo ye mmema omo nhyɛ baase na kwase me womu ne se asante akaman no akonya bi e ya de hidwa ne nyinara eye maasene mu eye maakonya eya sunyane fibubu a wondi ade na na me ate asese omo ye miensa na nye mmema asene mu mmawo enye mamedwa eye wo hene emma akonya eno ne ye mmedwa eno ne ye mmema nkonya nti na efe ne mamedwa enye mamedwa we ya adeshidwa no emma sene mumma eno nti me fi bubu no ye miensa na chese emma miensa sefo eno mudi akonya ewo eyesunyane ohima wote akonya so no krono eba tan no wono ne ba eno wono ne di ade a wono ne bu man no ne nana anase ne ba eno ye kan se ne ba
esan se wo hema na nim na de hye wonnim wo hema de hye ensen wo hema ebusuan wonnim wo munyinara wonnim de ode akonya no mano a obeboa eye sunyan man enenti asantemra ne akamra ne amanye mu no nkonya sofo ni hutumi de ekoso eye sunyan na kwakwa yese o mampanyine mahama abai wa appointing the ministers here omo go through vetting we na so omo kosai anase omo kosai e de kire o mampanyine no mampanyine de omo tumi ma omo se omo nkodi ondwuma se ministers a ministers ni ntimi so de dakoro enka se o mampanyine no ye mpani bi mti yetu no da bi enkonya sofo no aye se ministers omo boa mahene no so na ye president edema oman no anase kru no president one ne maame na bere watia ene bu oman na enunti do hema ne pen enu yi no na sanse mi beto abonten no yidi kan de letter ba ko ba ye be kire mo a eno no e kire letter efri na akosua aso sika beyi otoso emiu no so nya man hema na lawyer honom ede baaye a wode semo na kwakusa ben awono ya kwemu hene ena afenso ya wajare asese ofre no ho se wo yesunyan ehene no onwo de ho nchiremu wode ma won se obie ni ho no mo a sunyan traditional council eyino na bere no so a obeyino ede na akere oye no kwan no amamani amanye council eme sunyan mahema wonam so no leta eye na akosua asosika breyi otoso ebi no sunyan mahema eye ne lawyer eko file ya na say won dia tonsan ede afra komuhene na afen so yewura ya wajare se wo momre anase say asa ekwan o mafaso na edu mutumu krampo a ebe yiye ehu nchiremo enie me ba be koto ne kakra ewi ana ya chechim ne de abafom kakra in the Superior Senate letter in the headline in the Superior Court of Judiciary in the High Court of Justice Sunyani Bono region in the matter of an application for committal for contempt and in the matter of the Republic versus Yaw Ejare Nana Kusa Ben the Akomuhene Wamo ene respondent applicant no Nana Kosia Dua Sosi Kabreyi, paramount grandmother of Sunyani traditional area. And said the only applicant, one in the answer no akokot no. Na say na letter and also eka motion unnoticed. Or say please take notice that this honorable court will be moved by Kwame Chieftaincy Ewua, counsel for and on behalf of applicant, hearing for an order of the court to commit respondent to prison for unlawful disobedience to judicial processes intended to bring the administration of justice into disrepute, mockery in terms of the accompanying affidavit, and or for any such further orders as this honorable court will deem fit to make. Court will be moved on 24th day of February 2025 at 9 a.m. at 9 o'clock in the afternoon, or so soon after the counsel of the applicant may be heard. Dated at Chieftaincy and Associate, 4th floor of Cocoa House, Sunyani. This letter, my own issue letter no, on the 22nd day of January 2025. The register High Court Sunyani, and our friend so Mr. Kwame Chieftaincy Ewua, one also so and a Sebius on Sebianyado, one ujinemo ede ama Sunyani Mahema. Na sekrata no say na poto kasemo no esitie ene ye dia to hono mo edi amamo no eno nti ye say ba mamremu ne ba ba besua amamremu die ni
ye ba nananom so emre mo so a eya na ensemo anase nanse nananom ensemo na ye tabiri ediko eye court no eye ne kwano no na so se de be yanka nananom betimi aka wo masem ni ntine na ba beda na efisem na enkosi ye ntoma koso wa bonten ema amansan hudi ye koso ni ntine no ntina nananom ede National House of Chiefs eba ye na afren so ye regional House of Chiefs by said they don't better can anonymous ensem say emu ye din a na se nananom bemu o mahwe ede aka na de yesra kan say e dempo na nke se nke so e ma no duru baabia eduri se nka wo ye de hyebranti a se bi so se bi nyado e se nka wo de hyesem na hu sede e wo se baabia wo se wo de won semfa sa akonya to na se wo pa akonya dia e wo so hu se do odama no sesei no ena ye Sunyani mahema abusuo ni nyina busuo febubua mi ensa no de sesei wo de febubua mi ensa no enya abusuo panini eye ohema Sunyani mahema ena da de sebusuo febubua mi ensa no ano esanse ohema nim na de hye nyinara no onim do pese wo de akonya ne yeden emano sa sembi wo hono mo a nas wo yini nyina wo yidu opaso wo yini wiya abusua panini anas wo kwa dubi ebo won ho a wone metena den no ne na yeden aka abra wo bia nya den embe mu ensese na kameye se ya masuku na do so pi obi tu kwan na oba se bi so se bi nya do ya amamre ne nya se bi nipa ni betena konya so bi akonya so betutu no ntoma ama na so be ma se bi wode mpempena de esiesie no ama na da pakema kwa ba odabi amani na da konya no ho no eni na ma hini ya hini o amani na da konya no ho no ye ma na no bibie die ya kasa kire na no mo na ma mfudie asodoso kwa husan ni na wasi de gua kwa mu prapra kwa mu yifia die ni na de friwo ene wa man ni yie no eno na ya wa hena sabie no na so die enyantu mafra eno ti se wo fo kwan bi so na wo de ba na nye kwan ya amane ni amamre kwan so no wa hema anjewa ne ne bi wo ha ya de ya fisem enkwanya so feli bimu nuru ho debi ade sa edu be dia de na ade sa ne edu sia patamu a na hema ene de sibuso na hema ne nim de wo kire wo upia bonte na wo ba na wo besaya edura na de edu esi akonyemo no anadwumu nsem no ye na hema wona na hema entemu asem eno na ye boa no a nananemu ebode to ho no no kurubia wona de eno ne ye nka ho asem ye mohowa esanse eno na ye wo maniti konya so ni biara ni ho wo kwan se bi so se be nya do sa aboa no hunu obi a wo so bi wo be bia wo pimo eni ta komo yini ni tumi na ya ka yesi so bio ya madu do na mu emra bata ho na ba edi nya ese ya de ya matumi na na wona na mahini ni ya mani free wona mako mihini bisi ya na ya mawe hono mi bisa sa hemfa ne yekro na die na nananom mo muti akonya so sa abre yi no ne de omode na nananom nkonya sam ne faso no enti die na ntiri meba no so mo berara da beto nananom de ade bebie de ade mfie du ebie de ade mfie du mienu ebie de ade mfie du no ebie de ade mfie du asa na so amane ne amane e ba akonya no ho bra no wonim bebe woni duru no ehọ na wa ho de ne pem enti keni kwamposa ke da ba sore ebe yese akonya to Sunyani kurokesi mu na hema fa amane ne amamre kwanso ba be yide hyebranti a ne ba ne na opeso woni ne buman no na atena konya fa kire se ye rada be si hene na wo ye de hye na so ni mo de hye ba na ni mo de hye su na wonni mu tintino ni nam ne se ya da bena na nanom nsem no ebe da ne political appointment e wo se coveted da bena na nanom nsem no ebe da ne se atena okunya
etimi gye atena nkonya etimi gye sabi son sabi nyado dwatoa debi ade a ya mama meto no ya mama meto ye de bemu so na enyiye esense se ye se ne na ye se ye kyena ye hwa amane ne amane kwa mu no ye sua ba kosemu a omampanyi a odi kan Dr. Kwame Nkrumah breso no wode nkonya ne pii wa pamo nanan mo pii de nkonya ne pii ye de ma CPP eye members enne enya monofu ene nanan mo tankonya nkasa no ene ese ya henie enti yese san ye cha na se ye san ye chi bi e se ye san ye chi ne ekwa ne ekototo na me ma ne ye de eyiye enti Sunyani ma hema kwaya wonam no so de eye ne kwaya na wo se wona ne kwaya na wonam so no eye amamani amani kwan so se na hema so de na mo ka so eye se de so se de nyado eye ko mo fodo nche mo ba ye se omo de eye ya wajare opani ya wajare de no kwache na hema se wo mu ade no ofragoche ba so a o mama chia no enti oni mi di ade yenye yie no ayo na hema se de do paso oni mi di ade no ono no yi no do paso oni mi di ade no ono no yi no no ne mebu ade woni mebu man no enti so ka se ya wajare mu ade enti ne ntra konya nso akonya ne ya ne dia akonya no enye se bi atena nkonya dia atena nkonya bema na so ma hene a na hema be yi no o ma hene wo kwa kura o mo ni atena nkonya ni nyinara ehye na hema ayem esanse ma hene na bri watia a woni ni so adwene woni ni bu o man no ene hema enti akame ya sasa na mu piti akonya so de na se hu amamre ene hu amane no e kamera sa atia kem kakra yesrem se braso sa akonya ta de yesrem no se mo hwe obi a wakosuku akwan kan a mo hwe obi a woni amamre ne amane na suku ni baye ni ya suku na dozo na suku na faye no mu amana brosfo ma ye hwe suku ye di akonya ma obi ye hwe se de ne bakono sinima mamma ne amane fa enti eba sa na bakono tene da sa ba ma na kraso ne ye seye ho ene ye hwe ade a cha ade se bia ha no akonya ho nsensem akonya sie ho nsema enke ni kwanza ka akonya yesi enke ho nsem ba ho esa se nka ko mu hene nim se akonya sie wo mmem konti hene nim se akonya sie wo mmem anko bi nim se akonya sie wo mmem ni fe nim se akonya sie wo mmem jase nim se akonya sie wo mmem a enka saadi ene sa nsema ne yetena sa ye kan enke mabio enti ebra so se nananom yemfa Sunyani de nyemfa to ho na yenka ka ye ho se akonya wo de be ma obi se yenkonya nketo ni bi no se wo bi so ya kire wa mo yenka wo nche de be mutu me pem ene de betimi aye de abua akonya kase no na friends wo so ye wi no mo yentintim ne na ngun krata so mo wi mo do mo sa be sha ase asan se da wo beto ayi no wo to ni so ye no wode to ne so ye wi na krata no so osan ye no so aye de eno so aso ne mu a embra ne nipidi na nanam si yentintim ne na ofan ngun krata so na nanam ansan so ni na brane a ne ma ba koso asese ya wele o mi tumi se wo mu esi hene na wo mu ni tumi sa hinsie wo mu kabimpo no mu ni tumi so mu ye bibi de ka ho no eno mu ni na so de atia ebe ha dwene ye pa na nse ba ko bi e ba ye santa hene ho na ye yi no na nkonya so fosi ye pe da bi konya so ni wo ni tumi sa wo mpe bibi wo no wura ne de no bra wo se ni otie bia no adesibition the number I was up someone anya na ba kire de wo pane de wo mpe da bi nti bi esrese nananum ade ye wa ma dam so ye mama ni amane si ye hwat na honom sa na de wo musua ene democracy dodo no mu amra bata ho ba yi aye nim se dodo no mu amra bata ho no eni ya hensemu eni ya mama ni amane mu enhihye na nanam ahihye de to ho no mo no emu anamo mu ena yedie
esa se be nana no si ho pono e pono mu si no mu no diu no wonim se de se nti o mu si pono enenti e braso se nana no nyina so de se de ebe ya de atena nkonya hya se se wo ye no ebe ye de ebe firi ho no mo enti se wo hele akonya ketwa bi to esa se meka se ya akonya ketwa akwemu akonya enmuru o man hene akonya o man hene na na boafo kan ho so mo mesomo no enenti boafo anase se be so se be nyado akwa wo sum wura wontimi ni wura se ni wura we na mpese oba na mesom no da bi unni se tumi no enenti braso se sunya ma ahema asode wo kodi amaso dwan man ensan se ayenkodim wo mokonye ena bo ahe kokko akonya kase no ba ya akonya kase na ya akonya kase aba bepemone enenti na makosia sosi kabre otoso mienu ekwo ne kane no saa ko ne nne wo se to so no ensan se wo no ko ne nim kwan ya wo fa so wo je onu ko ne nim kwan wo fa so a wo je so nyaman si ho no me ama so nyaman ya kono ema tukotena ye fuo ema adihye ema abusuo ne bibi nso bebo o mo sesen de ka wo ho a omuji o makoma mo de som ye namso o mo som penti no ye bebo nkonwa ye bebo de ma wo mo no enti se ne wo ye ho ntimi nkotena kromo nya ne dema ne moroso ema ne medane ne ho kurowura enyi yida esanse wo ba betena kromo na krono wo wura dada na krono wo de bo ne kuro na se ade a yenka ho ye kyekere ye no wonim ho akwade na wonim ho akyiwade ade a wonim na bose ye no wo se no so enyi enti yesere mo nananom edin ne ya doso ensema ya ne ekeka fa nananom se ase kamye ye se ama ahenie ne ye ya dane me politics ene se sa ne ye ne dia anenki yenya fa mamanyofo no ne ye fa MPP ne NDC nye de emra nananom nam wo kwa mfa so mo kyekere mo man de to ho no dada ene ntimo me ensore na mo mmode ye wo ho no ban the yesterday orientations abodo enkoso enfama all the traditional areas akomu ne me nkyira komu hene na djuma ne djuma ya odie na sebe ne na sodie bebia na ho oden pem bebia ne tumi pem konte hene ya nkyira konte hene hu bebia ne tumi duru bebia na ho oden duru bebia otimi ya adjuma eduru sanso na mo me nkyem konyasofo na aka ne nyinara se mo mu nyina hu o masadi no masodie ne mo mu hu de mo tumi nyina apem a saa ne ma ye huni ne ma ye hunu wo Sunyani enche ye de kwawudi so ebeba ne ma ye hunu oba bibre no saa ne nyina abaye de ebi firi honuma ena ye fa me san hwani ne ye na madam ma saa konyato na se mo pe obi a mo yi obi a manada bedia dia eya ma mo mi enhwe de wako sukuu nko wo sukuu nkrata ne sukuu nim de ye fa de wako sukuu nko wo sukuu krata wo sukuu nim dia wo de say ya manie na wo beto ye no esanse sukuu kono de di wo mutri modam eye freedom of everything o wa konya so otinye bibia enso na nanu mo hyehye eno nya sa na tie bibia wo bebie pemo ena bibia so bebie hyase free adenti bebie pem na pem de hyase free e de se masuku bia no dozo so e wa nananu mu nsemu a yesɛ no nananu ma de ne da ho eneti ya mammi nhwe se do ni mamamre wotina manne ase a wasa ko suku kakra wa ko suku aka ho no wonum ye mani dibre ni obedia dia e boapa eneti na mammi nhwe e ha bebre abayi nyina no bekomu no na eye wo mo ko suku akwa ne mu ye pa ana mamene na manie no wonim ho hwe na wode broni ade e de ba bese ye bibidie abrofo na beso na wie dia kae dia kanon so no ye hwa man ase ana da bida de ewo de maye mu ye duru e ya mamwe ne ya manie eno nti de mense kabio ne se na ahema kokrodufo na akosia asosi kabreyi a wotosomienu
Sunyani mahima won kaso wa brempon won kaso oba kukudufo won kaso Sunyani kaso ye bekoso atawachi ena mo no kredi ntino ye bekoso atawachi se de bebe ugina wo hwese wo mamrani amane ense no na de dan wo de beto no ye bekoso agina wachi na ye hyese ye bompa ya sere no no se na nanom waka no so ebesunya wakukudri bi na se de amamani amane ye beto ye no so yense no na wo mo so maka o maye wo adwene se o metina ye bibi de etia no omo so di nyina so ase medi edema mefozia ana bi ekoso ewo ayesunyan no ena ye de ho tofa bom di abrem ye bekoso di ekire die ebeto fomo a ebeka se eno na ye adeno na ye certified o man hene a ofiri sunyan na no watan konya asase so no ebeye ohem ebeye die na hema Sunyani mahima eyino ono ena sebi so sebe nyado amamani amanye kwanso no ono na yewo hene a obedi eyesunyama no anim medi edema mefoze twede mbonyankopon ya adoma ebehia makramo